And players no ɛnɛ game no ɛfɛ but ɛnwie yie sɛdeɛ yɛpɛ no no. Yɛnim sɛ gradually nneɛma bɛkɔ yie. Supporters no mfa mpaebɔ ntaa akyi, biribiara bɛyɛ yie. House of Folk wokɔ akɔhyia new elected um, supporters chairman for House of Folk nso ɛna wɔn nso woyɛ new elected supporters chairman. Nkra bɛn na woto ɛde ama um, the new elected supporters chairman a ɔno nso aba abɛdi House of Folk so, Chairman Yusuf? Bɔɔl no yɛyɛ mmɔ bi. Me me Yusuf wɔ mmɔ bi, me nso me mmɔ bi. It's about football. Yɛ kasa ansa no ma bɔɔl no yɛ dɛ, but at the end of the day yɛ bɔɔl no yɛ mmɔ bi. But yɛbɛhyɛ Accra House of Folk. Woka kyerɛ Chairman Yusuf sɛ wo ne wo dɔm ɔba wobɛhyɛ no? Yɛbɛhyɛ no. Wobɛhyɛ no bɛyɛ sɛn? Accra Sports Stadium deɛ ɛkɔ no. Don't worry. Mentumi nkyerɛ, but yɛbɛhyɛ wɔn. Yes. Oh, sɛ yɛkɔ Accra kɔbɔ match a, yɛnim deɛ ɛyɛ. Ɛna ɛnyɛ biribiara o, biribiara nim. Yɛkɔ Accra, yɛ very strong. Ɔde ase Accra Sports Stadium. Yɛne House of Folk bɔ a, ɛte sɛ deɛ yɛbɔ yɛ home. Ɛhɔ na yɛtumi yɛ adwuma no ma no yɛ fɛ. Yɛbi sɛ Didi Dramani ɛyɛ good. Wɔn tumi hyɛ yɛ wɔ ɛwɔ kew sɛn bɛbɔ ayi ɛɛ ɛ Legon. Ba Accra Sports Stadium so ne ɛsɛm yɛ kɛn. Kɛ kɔbɔ wɔ awɔ Accra anaasɛ ɛwɔ Accra anaasɛ Legon baabi a park wɔn mpɔ wɔn nan so mfiri dɛn nkosi Kwasiada, yɛbɛhyɛ wɔn.